Me na no na prekope. Sumna ya wo me ya 43 years. In 1982 na ana obedi nti wadi ade 42 years ni na nakonwa na so papa ono nko ana onye ote saben na afie dwa so. Okay. Ono asante na otumfo ose tutu the first ena ekọ kun nyina. Otumfo PSC no nti ne ma no omfa ne ni agro kra. Ono na hia hini di nachi. Okay. Ono ye saben penny, a champion ye saben pen na hia hini so ye saben kuma. Nti oni wonu ma hia hini na wo. Hani papa. Me da na me ti me ni pena me ma hye me. Me ntimi na bi ne ho adwene nko ha. Santimanso TV. Yesomosompa. Amamane amanye fie ya Santimanso TV yamarefo nyina ha makwaba emra dwumade won so ye de esomo fa amamane amanye ekwanso ene de mu gina ye edum enimu achempem na yimfe nim ho ye de na yiyo no esomo sabe anya busuafo ne bi wa ye ne no adwetwe enkomo ne ntie de obetimi aka de afa wo hene ba adusai poku menya ba memo akwaba ma Santimanso TV Majemoso achona ye fro say e frema tamensa afata wa hene ba adusai poku a wa free mu ya ba no obesuamu ana yonko famu a wonim no kwan bi so sa papa me na no na prekope. Okay. Me na no na prekope. Sumna ya wo me ya sa na me da suma be sise blehi 43 years. Na sade wo kan de na se wonim no papa ya ka wa hene ba adusai poku a ya champem hene ansa na mpo ma medi ade fiti se wo na be sin na no de na betimi aka fa no onya medi ade ne de na me sha ti no me hu kakra be de me ti ne kakra ono aso keka chemze no e lawyer no say ambassador Canada and say lawyer sa nti makonya ne toy no that time no he ba bo achi dan kwana na ete so ana oflim 1982 ana utumfo poku wale ede ne ba PSC ene a champion ana ode ne ba na ode ne betina akonya ne so na ka your friends etipin hene etipin na etipin hene o he be etipin hene ana nka your friends nka oba ba kono ento tumfo opoku ale hwe no se da bi ode be ma ne ba we ya ana ode akonya ne ma ne ba ni PSC no enti yan free say ya wo no wonyini mu ne maame din ne papa din o hye school ase wo hene sa ne makakra wo no ono ana bakosam sa no unim bibi kakra nso ana na bakosam de oku o me de minim ne se o wie school prempe college okay okay mfie no and de menkai no ku school abrochi ne na asefo bibre bet mentimi nka ne nyina na maame papa nso ne maame ne maame akua free okay so na sabi wo muni ho wo muni owu 1996 okay ana otumfo poku ale be ebe ye na yi wo Rich Park ono ohene ba maame akua free na enuanom no nso ohene bato so sei ohene ba na APC oni di kan na maami nu di nachi na ma ndi odi nachi ndi wa free mu kakra bet di ono so ye ambassador ai abrochi ba kokko bi sa no ho fe pa na apart from say oye lawyer na nenuma wodo a wodi ye no enyina na hini mu no hini no so hyase free afeben mu in 1982 na ana obedi nti wadi ade 42 years ni na nakonwa na so papa eso papa ono nko ana onye ote saben na afie dwa so okay ono asante na otumfo ose tutu the first ena ekọ kun nyina na pa nakonwa so papa otumfo PSC no nti ne ma no omfa ne ni agro kra ono na hia hini di nachi ono ye saben pen a champion ye saben pen na hia hini so ye saben kuma nti oni wonu ma hia hini na wo chidom foku no na ne din na kunwa din a champem hene no obebi sasa na kyeresen obechem sa na akye echem apem oni mechem de otumfo ba na omo ye eyi no echem apem edu ohene ba ni ma eno anti ono nko a no ohene a oba ebidi nanim si yebodwa
so tumfo bodwa na so oba ayemfofo ni nyina beba otumfo aba betena ase no na dwaben hene ba na a campaign on the last obeda pakan mu dia ba ne papa wa ba mechia no sana amamre ne chi Inti not just apart from a con like Nadia now why you wine say no dwumadie bie no ho di bie mu ana ono so na dachi domfo ku ni nyina no ana o sa nkro bebre atafoa mebu akwabo aso nkatia chese nkro ne doso doso pa kenti nkro no nyina ne dia no kejase santase kejase ene chese nkronkro edoso mentimi nka ne nyina pa yeta hunu sawo ne no enante pa yeta hunu ene program bebo kwa ba koni unse wonne no na enam adan de na dwuma na udema no oyene ba de me na prekope no se de na America no se de me ben papa nyanchen se ntina se de bia so hu sa no me ben pa me na prekope no prekope wo ko ba bi na de chad na ji say wo nana na wo ne kwa na wo ko di dwuma bi sonko bi na ama no me na me so ni sisi se wo be hu me ya me na me so ni sisi se de be ya on sa o hene bia na obi a osuso ni musa ha me na me so ni sisi na ne be bi obeko bia se de be ya na bibia nsi sa me na me se adwuma sesia nana eni honom de na be kan fa no de na wo kai fa no ho a de ba ko bo ma wo kai pals ade we de ba mama fe na pal ba ko pekra mama wa bisa asem mama me re kra o hene bo ye chese o tema o yi o pahwe on plot da ha nyine ne dia wo ezo aja che o mo anye wan si di kra sa o ko ka che on ba na ewe won sa si no bi for de ende oso munya namde enye hwe chese o ye ana o hwe yi susu ofia chese na akọ ba bia na abo oboni din so onye ona na no ba campaign na chese maame chese obia de bu different class ama chese a hani papa me da na me ti me ni pena me ma hye me ntimi na bi ne ho adwene nko ha enim sana yenom eyemienu na ne manso dodo yesai na yenom yetu one ba ko peni ne o 5 mama tena mama tena one ne o 5 ana one ketwa no so 4 na oba ba ko afri ana aka 18 nti aka half nti 8 no do munyina wo ho okay nti yene wo ewie kura no edian na ubetimi aka de acharefo yene wo ewie kura hwe na de na obeka fa no ho pa efutu American say nipa ense hwe wa hwe sante hene ba wo ene da ho yi ti ayempofo ne esre wo mo a wo nya abotre ma o mo nkrofo se de be ya we kro yo hene ba champion ni no ona eko no enti na wo soso a wo da nchen so timi de abotre ene an blasi se de be ya wo respect an nkwafo a na nkwafo so e de ani die so nkro de ama ano say aye ne hyehyeye no yenim sa ye nansa ene kosi adwada emu hyehyeye te say ene Saturday ene de free be 5 corner edwade ne nasefo nyina ne be ba bet ayi na nkasa de e be start china no pa ne de be tompem abiama amamfo obia timi aba be ya anti edwada ane yewura probia sante kotoko yene obeba na wa be hwe ne be ni anti eno ana eguso aye ya boaboa ye ho atwen edwada nti ayiyo no obi eba ede na wose woye ede na nsase woye ye de se oba se eni kwan se obe kiki bia wa se ye mpe basa bia ko hen bana ne ho dwo o mpe ye kra nje sro obi obebe bi onfa abotre ne akomapa emla no mejo hen ba no hen ba de ya sa afen so na atade a matwa no
mo atade bia mo siso dua se bia ye petuntum nko a ye pekokon nko na de hia ne se ya itade obi atimi hye da ba de hia se ya itade obetimi a hye nhye da nhye se oyi nhye si yi de kwa yi ada se kokwa na se tuntum bia obetimi de ama ye da se pa me nua be me rade nhye mo den so why mate eso da se nyame nhira mo pa Yaguswa ewo edum achempem hene ahemfie wono ma yede na yuyo no somo yede kanya busuane ne fuo ne bi ne wono mo akasa ye no makasa wie na nya eno ano no buso ha ide e beguso apa busuafo ne bi ne no matwetwe nkomo na ye hunu achempem hene ho nsemi bebre na bakosam ne nyama bebra wa ye ho eyie na ma ye ho ne pakra otiase na wo ye sabaya ye jamna etimi ejam no ne ejam no ye na eyiyo no aye nansa ene ochine kwasi ene ne dwada so na ene de ide nananom etena se no gye dwade na wadwa na kama adeda no kama na kase woda mpam afi ene anwumre kosi wochine kwasi ene ne dwada so eyiyo no nyina awie no na afi wakwakope nana kra bre inti wa haide de be se bia ne gusua ade elsom kwaku na ho tese nyame adom me ho ye twedi ampa da roma ye tiase ya yetimi asore ne ne ye fira tuntum ani brem ne ye wode nanso se obi atumi aba na asantema so yeso ya ba bedru bia na asada ne de ma twedi ampa so waka ye ho de aba bedru ha no kwaku ene nananamo ehyasie na wadi achempeme hene ya ye na ayie no kama nche bia na wodi na daduanan ma ne ye kama ntina yiwe enso na ye kosu kwaku eye nansa dwumadi abodi nya na yi ne tofa bomu no obi hweye ya ne tofa bomu no dia na betime aka fa nansa dwumadi yi me de kakra metumi aka ne se ye nyina nim se ye ne de esi chidomfo na so na chidomfo fokuo no so ye nim se ye na nasangbajafla sampa man hene so ka ho bi obeba ababe den ababe pemu bi nti ye ne titiri wankasa de sante hene na de ato nani me kasa sante hene na de ato nani a se bi mpredi ase ye na opoku area na no ye ne abusua twetwe nkom ekwohwe ne ho abakosem kakra ba ye ne bapeni ene ne wada ne bonkum so nti ye wura otumfo se titi otoso mi no asante man nyina ye wura semre ne bapre kope ene ye da fom nti na wo hwe ahobo no hwe machi abom se broni se canopy apata no afeni ye da ye bobo apata ne yesiesie wo hwe ekwan na tififiri aseda house be bia na kan ye insurance ne foro soro ko se bi ko wura dum kokobod no de yesisi kwan wo ho nyina ye nti yesisi kwan wo ho nyina no nso so e wa asekire yesi kwan no se de be ya se bi ehyen bi ye adwuma wo hu se hard kwan no ene eye adwuma biem yesi ne nansa kosisi be ye na wie de wo na be nyina be fa yachi na de toso mienu nso so otumfo se tuto enne na yesi ha na wo ma wo kyena nyame ya adom chidomfo tena se ma ye be chia wo mo nananom nyina beba ma wo mo ya akwa nyame ya adom a etwada otumfo na mu beba na ba behwe ne ba anya chi de twato ansa na dasuom ye de nakọ eban mu nti so ti wo bisa me kakra metumi aka na ye nyina yesu enim achempem se de enim achempem ya boso ama tifo ni ahwefo so ayedai ehu achempem hene de nti onya achempem hene ye nim se otumfo ne ba no ne de nti na achempem hene de manza se kane ane ye kọ esa no ye kura ba akwa ye fe ne echem on se kane ne ye de echem ne se kan ene kọ akon echem no so mako apem na ekura sante hene sante se 1000 battalions bro ni be kan sa na se ye wo akofo mako apem a se bi sante hene de wo mo kọ okon no wo yi ne ba ene si wo na no se sa se bi mpredua sa achema pem de ne ba na meye dai emeto ano na oto ne din achempem hene nti wo mo nyina se bi mpredua so mo hene na atofom no nti otumfo chidom hene atofom de na se chidom fukuo na wo se bi mpredua sa sante mo bi biara be ba be dai ba be piem titiri wo chena no do na ba be piem na de nananom ene abusua adofo be ba be ne nanam ya be chiacha nananom atena nkonya se bi mpredua sa be man abusua ne ye ma metina opoku ohene yire umeba mu nyina ya akọ ye ma mu ya akọ na joada asante hene ba behwe nani achi a yakwa ye nana na wonya maaye enne ne wochena de esuti entumi nka bibia amfa ko sisi ebehu ye nana no mu bi ombema se bi mpreduasa ne ho abakosem yie sanse ye nana opoku awe na ne ba no ye nim de ye wo ye ya bra do sua wo ko school wo hen wo ye ti ne nyina ye bepede amahwefo nti ye besira hwefo se omo hwe ye ne no omo de ne se omo ngebre
yabaha yababeti ho a yababeti ho kakra che omo de na se de aka nyina nso ye de be dey ye de be ble omo ababeso mu nti ye srahwefo na tifo so omo nye bre ba bi omo obi ahwe bia no na omo nka ye ho na me se di animu di achempem hene o hene ba du se epoku ayi ase no na se bi mpredu ase ye nhye no se dotiye ene ye babe ye dina da duanan dotiye ene ye babe ye kese de sante hene nyankora ne banwie no de ye kese da ye fanya ye kese aye dey aba ne ye hu na me nsen aye dotiye nti be sere wo mo se wa wo ben kumase ne mpatam de wonya baba fam achempem hene han boboa no ya edum akyeremade ahemfie ho no de a akande ye wo se wo de kan ho baba fa ha no aye tuntum amane ne amamre ye ntoto na se sante hene se tuntum ye ne ba no doti ye na me ensa edwoada na baba hwe ne ne achi tuntum ne ma fa ye nhwe so ne ye ni so ne mfa ma no kakra wo bitani ametumi aka no ana afen so dem de be kan wo kakra so ene se nyame ya adomons ochina kwade ana dodo na amadwom dada na ene edwoada titru no manya ne ntia se obi owo otumfo asase so titru ene kejeti adum ha ne mpatam de mo bia me bia ne store enam ne ba na yuyo edwoada ne otumfo ebeba na sante hene ba be fa se bi wono ane kuro a kuro ne ne dia na oba be fa se bi mpredwe so efiri ba bia yaye no ni honi asina wati ase yaye ni honi na asino efiri ho ba nyina me kire ne statue na nimu ba nyina no na so tumfo be firi manchi obeba be fa ho be duru overhead na se KJT market overhead na se na dom guo na afi na pay we tonadi sebi enkire wo buo ono na asase ne ye ne dia de waka ne ye hwe ne ni so we ye na me nsa pe nkwa ya so brache na sebi emra ma amediu sebi wo mo ko agi asase na wo nyina bo nkumo nyina nifa enti ono asase ne ye ne dia wa baba han wo discard baba han ye na wo ye wo store nenso sabi suti edaba ko pe wotu stoma de na de beba tum ne nkire wo buo mfama ye hene no sabi mpredu asa wona bu ye wura ne ye mewo mo na wa wo ye store sabi mpredu asa ne nifa ne benkum kula ti bibisa ho popo ama wono ne kuro mu kula wa kire mo se dase de esem ye di sie ye wura ba ye de ye wura ba ye ntima munye giligile bia wo kuro no mo kuro etie na kuma se ne mpatam kura de nka me hu ye wura na enya yi nka ye nyina ye bi fra tuntum adwadifo ma e wa ha nyina ye bi fra tuntum na me yensen na nka ne ko nya bobobo bia market no ye hu sampa yenso ye de na atofo because ye nana no otumfo ye wura no ne de ade to nani ato ye nyina ye ni nti ye bibisa so a ebe ye fe ye nwa ye wura na wi asese hu sampa sante da so ye dai eti ase nti ye besre wona ye store no wo mpotam o nyina no eye na me yensa pe titiru ya shawo se joada titiru to store mu dia okura ya anshawo ye se he na memini ye bi kwasi ada so ye kakra edwoada de etum wo hawo ne sen edwoada nkwa mutu sto mu dwoada ene ne kura no edwoada ne nkwa bibi sese bi mpredu asa ye fa damu no dwoada ne nyina otumfo ba na se bi mpredu asa wo pagya ne mu ne wo kwa trumbe ye din kakra wo bibi ye waba be ye enya so brache ne nkwankofo ha obi anye de mrawo ti dwoada to sto ma tum nyamfa so mye nya de emra ye nyina for Heneba Edwise Poku, or Tum for Acham Pemmen, and you and Yade Asha Swan, Medica March, and Yan says, and if ye dear, a jardin and Betnasi at J. Now, if you were sister, and now come, now if you're not chin, question and a Jordan idea, a year Cassiana Casancasa, Asha so Mamma who tune for any quantity day, Namia Doma Juada, and no tune for Casanso, Ebeba, Abaheneba, any etchi. Ninian Monia Bestras and transfer tune for Raja than son of Waba de be, and ne, Yabahom Buanebra, Namia Domo Chan, Wabana, not a Juadan son, Wabana gum, no better Wurachi, now fear no, what jam the bar, a pen of crab bread, come, mamre, and a mania quans. You could saw her say the good nano, and the Nina ever summon to Coswara Kayan home, Santa Masu TV, as also like you made my shama for in Shabu drink Chebi a comment session. Now the Guasama, we are not subscribed to Medi at the my Facebook, TikTok, Nyakayan, Santa Masu TV. Now email no son, Wakayan, Santa Masu TV1 at gmail.com. Santa Masu Professional Photo Studio na Grand Eco Cabanas. And now one more I chinkasa or my Jina Brane, the Biami etime a somo, sompa, Intekayan home, near Federal Mediano, and somo. Santa Masu TV, yes, sompa.